Ye kama wiase nyina te se. Ya kobre. Wonya Boofre se Abusuapayin. Say am what you say impersonation. And na woni kwadwo prosi ni unuanom aka no. No. Can I say Fiapre sorry ya na ka say yekọ asante. Enti ye ntena faako amma kuro no enye di kuro. Wo kura akwayo prosi wotuwe. Ya ka ba won ton kura. Wonim. Ya diri mafa enka chichide wona fa obomofo kane enka dua nkwanta ni suatre be pam ye nyina firi asase no so. Ne nkrofo ka na social media ni nyina no. Amanfo na eyi ano e de maye. Kuro no enye kuro ketewa o. Kuro university mienu. Enye kuro ketewa ni bre ene ni oma bebre sha amanfo ma. Ne ope ade akokotobo no yenye na bro. Ye ne mote ha ye kasa yi. Bibiara ni Fiapre ntwo bia so a ekere se sakasaka ana hoye ana hwe ne biara ewo ha. Eye fear and panic. Abusuafo enfoni amohwe eye nananom atu ahene ne yasi ahene a wo Fiapre Traditional Council womo enede ensem fua ba kumienu bi ato ensentrefo anim efa anamontu anana Professor Kyem Amponsah otoso mienu ne Fiapre man ene Boofre ase Aduana Abusua ne nyina etu ede omani a kire Asanteman Council na womo kire se ensem anam social media womo eka ensem a emfra nyina no Ghana maima ene wiase nyina emmonsem ni nyina no entungu fise anamo a wamutu no eye anamonpa na Fiapre ene asante eye adekro fise wamotika mu na omahu hia se omonsa de omani chi asante a eye ade a Fiapre maima nyina enta omo achi ewa anamo a wamu etu no ehu Yo Abusuafo ene Ghana maima ene anopai emamu nyina ache isanze dumienu nyamoy ya kasa Fiapre ahemfie se Fiapre Boofre se adehye ene yehia yekuo nan anopai ya ha se ene ma ba ko mienu bi wo ha akoso fa Fiapre ne Manhyia nkoye ho asem ensem bebre na atodwa ewo Ghana ha nipa bebre akeka nsem bi a ya yedi na emre enini enne a pese wiase so te Boofre se adehye Aduana Abusua no ase yenumu asem no mu hunu de yeso so ye de dikai me ameka sei frame midinde Nananom te akom adomako de otoso ewo minifa so ha ye Boofre se adehye Abusua panyini Nana Ampaabeng Kyeremeh de otoso bio eye Abusuapayin ana opanyini yike ofuri retired chief inspector de otoa me so ha ye minua ya adupoku de otoa me so ye frɛ no ye ni ayo faase kwa me sifa obin sifa ode ade sifa minua ba Akosuapa ene toa me so no ye wo faase ofa yawo suburu ana se katkis ya kunan ona toa ye so minua ba no so no o hwɛ ye chi ya abusua no wo faase afo emma ene mema ne nananom ena ene anuanom emma ene ewo akiri no enne dai eye kwaside entina yehia wo ha na de aka no meda abusua na de awie no meja ya ma Abusuapayin Ampaabeng Kyeremeh Boofre se Aduana Abusuapayin na de wo no waka owia ni nuanom mpanyimfo aka no so de ewo no yeso ebeka asoso edamase Aya me Nana Ampaabeng Kyeremeh Boofre se Abusuapayin a me wo Fiapre na me de America ne se am say atete ne mframam se abusua no binum
asɔre kasa wɔ social media ɛne ne keka ho na de America na sɛ nyɛ sɛ Fiapre sɔre ya na yɛka sɛ yɛkɔ Asante ne yɛdi kan no yɛn Nana Poku a wafiri mu nyame mfa ne kransie ɔno na di kan tu saa na mo no call house Fofia Ntoata nyame to ne nsa frɛ no nyame mfa ne kransie yɛn hene a waba sɛ Obrempong Professor Kyem Amponsah ɔtɔ so mmienu so ɛbaeɛ no wabɛtu saa na mɔnkorɔ no ama yɛanante mu bebree ama ɛbaa saa sɛ yɛkɔ house no a ɔmo mpɛ sɛ ɔmo de bɛma ɔmo de nnɛ akyina wode kɔ hɔ a na ɔmo de afa wode fa na ɔmo de afa yɛto anammɔn bebree wɔ saa anamontuo a yɛtu yi ho na deɛ ɛkɔbaa ne sɛ yɛhu sɛ ɛmmoa nti sɛ saa deɛ a yɛbɛsɔre na yɛtu yɛn ho fo ampa yɛsɔre etu yɛn fo yɛ sɛ yɛbɛkɔ Asanteman akɔpɛ yɛ fa ahodie anumu ɛna ɔhene de frɛ abusua na ne nyinaa sɛ anammɔn sei na ɔpɛ sɛ otu abusua ne nyinaa hyiae nyinaa yɛgye tum yɛtu saa anammɔn no deɛ di kan yɛde bus baako ɛna ɛkɔ Kumase a ɛkɔka ho asɛm yɛgu so yɛdeɛ yɛntee yɛgu so a yɛtu saa anammɔn no afei deɛ abusua no binom asɔre mu a moyɛ wɔ faseɛ binom asɔre ɛka nsɛm bi wɔ social media nipa mmiɛnsa kwadwo prosi anase kwadwo afo anase afo Obrempong yɛhu no wɔ social media sɛ ɔnam na ɔkeka nsɛm a ɛnni sɛ ɔka anase ɛnsɛ na ɛmfata no ɔnam a ɔɔka ɔne yɛ akɔbire ɛne gyawu nyinaa mo ka ho na deɛ yɛpɛ sɛ ɔmo te aseɛ ne sɛ kwasi nyamkyɛ a ɔno so wɔ aburokyi a ɔhyɛ akyiri a ɔyɛ ɔmo duoduom no yɛpɛ sɛ ɔmo te aseɛ ne sɛ nokura nyame anim ni nsɛm a ɔmo nam a ɔmo keka no ɛmmoa ɔmo ɛnyɛ nokura so ɛnte saa nso deɛ ɔmo keka nyinaa no ɛnte saa nti yɛde abusua no yɛmpɛ sɛ ɛbɛyɛ ɔyɛ mo yɛ abusuafoɔ yɛmpɛ sɛ no ɔbɛnya kasekase bɛyɛ yɛbɛfrɛ ɔmo ne yɛtu ɔmo fo sɛ yɛkasa na ɔmo nti a yɛnim anamo a yɛbɛtu kɔsi deɛ ɔmo yɛ nsɛm a ɔmo nam a ɔmo ka na ano sɛ ɔmo ɔkɔgyina adumasua program a ɔmo yɛ no adumasua no ɛnyɛ Fiapre yɛ program o na nsɛm a ɔkɔ keka no wɔ hɔ no ɛnsɛ na ɛmfata ɔkɔ Dumase so ɔne yakɔbire no kɔ Dumase kɔka same story ayɛ ayɛ no yakɔbire nyɛ abusuapanyin anaasɛ ɔyafo no ɔnyɛ mu bi anyɛ abusuapanyin ɔmo yɛ ɔfaaseɛ no me Ampaabeng Kyeremeh me na meyɛ abusuapanyin anti deɛ ɔmo nam a ɔmo ka no ɛmmoa ɔmo yɛdeɛ yɛnim sɛ ɔmo yɛ adehyeɛ sɛ yɛfrɛ ɔmo na yɛne ɔmo kasa ne sɛ ɔmo anyae nea ɔmo yɛ no a nea ɛsɛ sɛ yɛyɛ no yɛde bɛyɛ ɔmo kɔsɛ yɛntena hɔ ɛma ɔmo nyɛ nneɛma bi a ɛnsɛ ɛmfata ɛmmoa abusua no nti deɛ meka ne sɛ yɛsrɛ amanfoɔ sɛ anamo a yɛtu no ɛyɛ abusua no nyinaa ɛna yɛtena ase ɛna yɛyɛ adwene baako sɛ anamo nso ɛna yɛtu nti sɛ obi ti na sɛ obi gyina baabi a na sɛ kɔyɛ polisi ne gyina baabi keka nsɛm bi a ɛnhia na mfata ɔno ndi kora na ɔde kwadwo afo polisi ne deɛ yɛ din bi a ɛbɛtɔ no so kɛkɛ nti yɛpɛ sɛ ɔte aseɛ sɛ nea ɔnam keka no ɔnyae na sɛ wɔanyae a yɛbɛkyerɛ ne sɛ abusua no ɔyɛ ketewa wɔ mu na ɔnyɛ obiara nti ɔma n'anim mmra ne ho so ne yɛbɛfrɛ no nso na sɛ yɛfrɛ no nso sɛ wɔamma a ɛnim kwan a yɛde ne bɛfa so ka ma wiase nyinaa te sɛ ɛyɛ yɛ akɔbire no anaasɛ yɛ akwan no anaasɛ kɔyɛ polisi no ɔmo mu biara nyɛ abusuapanyin nti sɛ obi te asɛm biara afiri wɔn ano a ɛyɛ nsɛmhunu ɔmo mmɔngu
Nti yɛmɛ abusuapanyin mɛka no no pɛ sɛ wiase nyina te sɛ ɔmo nyɛ abusua mpanyinfoɔ. Abusua mpanyinfoɔ no sɛ ɔmo a yɛtete ha yi. Wohu video no mu a abusua mpanyinfoɔ benkum ne nifa mmaa mpanyinfoɔ no nyinaa ɛna yɛahyia wɔ ha no. Mpɛ sɛ mɛka no bebree na yɛ ɔfaseɛ no deɛ. So onimu a ɔntu ne ho fo before it's too late. Medam ase. Yo abusuafoɔ ɛda mu nyinaa ase sɛ ɛnɛ soso Awurade ama no ato yɛn ne yɛwɔ asomdwie mu. Na deɛ mepɛ sɛ meka no sɛ me Emmanuel Kwabena Ofori retired chief inspector yɛ ammɔ ha no meka abusua mpanyimfoɔ no ho sɛ ɔhwɛ me wɔfa ase yɛ ɔhɛ ya na poku aba bio yɛ a wɔnyɛ ne baabi korɔ no wɔno n'abusua panyini ɛno no abusua no gu nkuruwa ɛnan nti ɛne ɔhɛ deɛ abusua mpanyimfoɔ na sɛ yɛwɔ animu ha yi wɔfa asefoɔ na ɛwɔ akyiri no na saa kwadwo prosi ɛne yakobre no ɔmo nyɛ bɔfrase abusua mpanyimfoɔ yɛn bɔfrase abusua mpanyimfoɔ no yɛ panyini paa ne Kyeremeh Nana Kyeremeh ɛne yɛbusua panyini to so obi firi baabi bɛka so ɔno yɛ bɔfrase abusua panyini ɛna ɔne ne nua anaasɛ ne mpanyimfoɔ nam a wɔboa nipa korɔ no ɛtoro nuo die ma wo ntie no wotie na no wato mfuturo agu ani Fiapre yɛ kura sɛ emu dwo obiara nyɛ basabasa biara ɛwɔ ha ɛna obiara so mfa ɔhene mmienu biara ma ha yɛdeɛ sɛ yɛnim sɛ yɛhene ɛne Professor Kyem Amponsah ɔtɔ so mmienu wɔnoa no sɛ yɛn nyinaa yɛdi n'akyi a yɛno no ɛrekɔ na yɛhwɛ deɛ ɛrekorɔ no a na ɛfata sɛ yɛnya manhene firi sɛ manhene no sɛbe nyɛ nnipa baakofoɔ ɛnenya wokɔ domase a yɛ ɔmo kyerɛ sɛ yɛte domase hene asase so mɛtumi agye atom sɛ yɛte domase hene asase so domase number 1 number 2 babɛto no hɔ kuro no abɔntene no borɔno n'ekyɛm adeɛ nti no ɔno wɔnkɔgye ne borɔno no fa obi bɛto na ama akonnwa so tena a wɔtena akonnwa so no ɔno afafa na wɔka kyerɛ sɛ ɔno yɛ manhene ɛne ɛwɔ agye atom na yɛyɛ kuro no ɛwɔ bɛsɛ 3 or 4 months away from wo town no deɛ wo sɛ deɛ yɛ manhene ne bi ɛnyɛ na wogye w'asase na yɛ na deɛ ɔte no wɔne ne bɔ fipam no wɔntumi anyi n'asase ɛmfiri no hɔ te sɛ domase number 1 ɛbɛka sɛ n'asase ne deɛ a wɔnim tu a ɔntu no dwono sɛ wɔnim sɛ yɛyi obi ani ase mpona deɛ a wɔnyi deɛ da n'ani soɔ wɔ ne fie hɔ no ɛna ɛbɛma wɔn ho sɛ wɔtumi tu ne deɛ akyɛ sɛ wɔbɛtumi atu afiri ha ɛnte saa deɛ a asase wei no yɛna yɛtete so ɛnyɛ ne dea wɔn ma ɛtete ha nyinaa yɛtu kɔfoɔ obiara ni hɔ a wɔte hɔ ɛkɔkye wɔ bi number 1 number 2 bɛbɛtoo no wɔn wɔtu firi baabi ɛna bɛbɛtena hɔ ɛnti sɛsɛ nyɛ Israel ne yɛkɔ mu na mmom mpɛ sɛ ɔnka kyerɛ wɔn sɛ so yi sua tere hene a wɔwɔ ntam ha ya ɛhemfoɔ ha nyinaa yɛbɛbɛtoo no berekum bɛtoo no domase bɛtoo no sunyan ɛbɛtoo no saa na dua nkwanta so wɔn hemfoɔ ntam ha nyinaa ɛbɛbɛtoo no nti nyɛ nɛ no bɛkyerɛ sɛ wɔn asase no ɛyɛ ne dea yɛdi ne mafa a nka nkyekyedeɛ wɔn fa ɔbɔmmɔfoɔ kane nka dua nkwanta ne sua tere hene bɛpam yɛn nyinaa firi asase no so nti abusuafoɔ yɛpɛ sɛ ɔmo nyinaa nya awerɛhyɛmu ɛwɔ Fiapre ha sɛ ntɔkwa biara ɛni ha basabasa biara ɛni kuro yim yɛpɛ asomdwoeɛ nti na nnɛ yɛhia no nti yɛwɔfa ase nom a wɔn ɛyɛ saa nneɛma no nyinaa no obiara ɛntwe ne ho mfiri saa nsɛm no mu na wɔn nyinaa hu sɛ yɛpɛ asomdwoeɛ na yɛpɛ mpuntuo ɛwɔ kuro yi mu deɛ a ɛwɔ sɛ ampara yɛso yɛnya yɛ manhene ne yɛnim yɛduru ne yɛtumi kokɔ yɛn anim meda ma sɛ Nana damte akɔm adomako deɛ di ka ɛwɔ fa ase fɛ bɛ sɛ ɔmote na ɔmote aseɛ yie sɛ yɛnhyia kokrombotie ho nyɛdɛ ɛmmɔpɔ woyɛ wɔfa aseɛ wɔ fie woda abusua mu na sɛ asɛm bi bɛtɔ abusua no mu na sɛ nkampo
ya mo amane na oti e wa abontena de na ese wo ye utu amerika ba fie bebusa mpanyini se ofa no na nananom asama ya dai yatini eti sa na asa nti sa asa be mpreduasa enka yen kire mu na mu hunu se sabe ya sam na ye nkiremu ya de mamno kura sabe ye nkwase asem mo ntu sa na mo ne bi mo te da sa brawa ena mama mo kura so be pense fufu anom monam se ye pese mama te ase se bo frase adehye Aduana Abusua e wo Fiapre ha ye di Fiapre konwa no ye ne yete ha no ye nuanom ye ne yete ha nyina ye nuanom se dem di ka kire mu no ofaase nie anuanom bebre mema ye tena ha ye buru aduasa ye ne efie ni ti sabe Nana mesa su bibi o ye Fiapre hima ye ne yete ha ya ye di si akonwa so Obrempong Professor Asanteman Council otoso mienu a wote akonwa su abanwa sesi ya no ye ne yete ha ya ne yagitu mu di ni si akonwa no so sabe sanka wa hene betu na mo bi na nya enka ye na ese ye dai ye ka enka nya mo enna wontu na mo boni bia soso esan se ye se ade wo fi aye dai ye sabe Fiapre wa bre ye fi ye na ko bu anu so na Asanteman Council ba chichiri kuro na ko bu a etu na mo wa obantema bebre ansana ebedu na pokuso 2014 wo twere krata de call Bono House of Chiefs ha se opese ohun na gina bre mo twere krata bre ye wo ha bua ye se mo hwo mo krata mu a na kura se Fiapre ense ohene bia divisional chief bia ase ewo Bono ha ana se paramount chief bia ase ese Fiapre gina ne o gina bra ne o de no ho Aniti muma ye Fiapre mumpagya ye mon recommend ye for application na mon recommend ye na ye national empagya ye ene so mumuni amopti kwa pai ebono ahemfo House of Chiefs no amma ye kwanya besi nne se ye fa na napokukura letter wo twere ye 2014 ebesi na 10 years ni sabe nka bone be na Fiapre aye we nyina ya mena to ye mu a na se akoba se enya fa akoso na utra ana so fa ako a wote wade so ejina nanom be sore sabe wo hene ni wo hema o ma sore prako pe eno maduru Manhyia o hene fra Abusua sade ye tie e woni fie maako emprensanhyiamu ye wo fa ase ya akobre ana ya akonai one kojo prosi ni kura na se kojo afo na ono nam ebeje na beti ahye mpati ano ono kura de sa nhye mruko amabi wote brekum ni baba firi brekum eti ho no wote Fiapre kure ya yetimu yi sesi a wogina na bibusa ne se ne nana kura ne ho wonti mo nana din ono nam epeje na beti ebo ye kokose me de pension ni se obeti ba twere din ono boy ye kokose ye Manhyia e beba no wonu asi hene ne hema kojo na da okra onu ya kobre eni kojo nyame cha akosi nyame cha wote Germany wo kosi nyame cha wo be pra konwa ni bi wo anya eje se wo ya adomefo hene akosi bi ka kiro pre ba bia wo hu sa video bia wo twu mu di ustiri afiri suru besi fom wo akonwa nya bi ni da me dam cha ko na maka cha ye twam esanse wo wankasa wo twa ho so onu nuanom enam social media no esanse enkosi se de na no ma hene te dumasu ya kasa wono so far as wono ye Bono president on prema otu fom pagya no obepagya ye ne obepagya ye kira na mo ye wo fa asefo no akonwa wei mo boa mu di agro dise ene samakeka dise mukum mo fa no mu nyina na yeso ye tire yin de mo be bre enti munya enti de wo ho ne se mo timi nya bibia da
Yen deɛ yɛne mo kasa nnɛ ɛwɔ afidie so sɛ baabi a mowɔ bi a mbɔhu saa kasa wei no yɛto yɛn nsa afrɛ m sɛ mommra fie deɛ monte aseɛ no yɛn yɛsiesie ho sɛ yɛtwɛn mo moba a ɛbɛkyerɛkyerɛ mu mu sɛ monte aseɛ a mbɔte aseɛ sɛ mobɔ tirimupɔ bɔne bi wɔ akonnwa ho deɛ a ɛno deɛ ɛnnɛ yɛka amomate sɛ modi agorɔ a agorɔ bɛdi mo ɛsiane sɛ yɛntena ase ɛmma mo mmayɛ akonnwa wei dɔm bio Fiapre akonnwa adɔm yɛsɛm no atwam sɛ adɔ ɛberɛ wei deɛ asi yɛtumofo sɛ ɛwɔ fa asefoɔ yɛntena anka sɛ yɛbɛyɛ mmɔbɔne na mmom ma bɔne anyɛ dɛn ɛmma yɛpɛ baako yɛ nkabɔ mu nkɔsoɔ ɛsiane sɛ ɛno nti ne yɛpere tumi a yɛde bɛyɛ ama Fiapre akonnwa na pagya na yɛso sɛbe yɛpere biribi ɛwɔ Ghana man mu ha yɛnyaano aka bi ne yɛtumi apere bi de aba ma Ghana ɛne Fiapre mpuntu ayɛ dɛn akɔ so nti yɛka ma wiase nyinaa te sɛ yɛakɔbere wonyɛ Boofre sɛ Abusuapayin sɛ yɛm wɔte asɛ sɛ impersonation ɛna wo ne kwadwo prosi ne wo nuanom aka no ɛyɛ no ɛno deɛ yɛntena ase ma wonyɛ impersonation because Boofre sɛ Abusuapayin ɛna teme nsa nifa so ano wo papa prosi atade akɔfa hyɛ ayɛ nti yɛfrɛ kwadwo prosi no nsa sɛ onim a wonim nti ɛna wo de ɛnenam ɛkeka saa nsɛm no a ma ne mfiri wadwene mu ntɛm ansa na aka akyiri yɛne wo ni asɛm wowɔ fanom ne yɛn deɛ waka nyinaa yɛyɛ amena to yɛyam na mmom yɛpɛ sɛ yɛma ate ahyɛ sɛ wɔnte asɛm ase a wo ne wo nkurɔfoɔ no nyinaa mommra fie moba a sɛdeɛ yɛte ha yi yɛbɛtena ha na yɛakyerɛ mo yɛgyina saa kwan yi so to yɛn nsa afrɛ mo sɛ ɛfiri nnɛ saa kasa yi tɔ mframa mu a ɔkyena yɛ holiday dwoada Boofre sɛ abusua no nyinaa atena ase yɛtwa mu mommra na nkɔmɔ a yɛwɔ yɛne mu ni sɛ mo amma deɛ a ɛneɛ na afei yɛho sɛ boapayɔ na moyɛ no ɛba saa deɛ a ntɛsi kɔkɔɔ ɛwɔ obi anum ɛne yɛ kata so ɛte fufuo Fiapre no ɛyɛ kuro a kuro no ayɛ kɛse bebree enti yɛntena faako ɛmma kuro no ɛnyɛ di kuro na yɛte ha na kuro no ɛkɔ baabi a yɛ di kuro ɛsei sɛ kuro no yɛhia nkɔsoɔ yɛhia mpuntuo ɛwɔ kuro no enti ɛsɛ ɛkɔ yɛnim na yɛso yɛhene no ahemdie no ɛbɛyɛ kɛse ɛwɔ Fiapre ha enti na saa namoɔ no yɛtu enti no deɛ me nuanom ɛyɛ no deɛ mesiri ɔmo a sɛ ɔmo nya abotere na ne yɛyɛ no ɔmo so ɛmɛboa na adeɛ a ɛsi yɛni so a yɛpɛ no ɛntim nyɛ nkɔsoɔ ɛmfa ma yɛ ɛma Fiapre ma no nyinaa me so meda mo ase mede akosua pa me ba ne kwadwo prosi yɛakɔbire yɛ me ba adɛn nti na yɛne mpanyimfoɔ yɛatena ase sɛ nana ɛtu saa namɔn na wo kwadwo prosi wo ne yɛakɔbire mopɛ sɛ mosɛe no wo ne kwasi nyankyɛ mopɛ sɛ mosɛe no na akora sɛ panyine yɛ adeɛ na sɛ woyɛ akora na wowɔ hɔ a ɛsɛ wohwɛ deɛ panyine no yɛ na wo so watumi atoa no so na wokɔfiri akyire kɔfa ade foforɔ ba a wopɛ sɛ kuro no ɛmmɔ anaa ɛsɛ ɛnyɛ dɛn wo koraa kɔyɛ prosi wotuo yi yɛka sɛ bɔ wo ntɔn koraa wonim yɛakɔbire yɛka sɛ bɔ wo ntɔn a wonim wo kwasi nyankyɛ wo sɛ ho a wote aburokyire yi wo so wonim wo ntɔn koraa wobɔ wopɛ akonnwa adi woanyɛ akonnwa ani a wokɔfa amansosɛm ba nti nea moyɛ no ɛmmoayɛ mo maame kɔsua pa na mekasa no nea moyɛ no yɛde yɛmpɛ ntɔkwa yɛmpɛ mogyaka wuo nea moyɛ no momma berɛberɛ biaa mma yɛ so yɛmpa amanso biaa nea moyɛ no monyae ne yɛntena so nwiem meda mo ase yo mpanyimfoɔ a yɛhyia me nso medin de Nana Kyeremeh yɛboa yɛ obi de yie na me so mekasa yi na medame nanam ase sɛ ɔmo pɛ asomdwie ɛne nkɔsoɔ ɛde ama Fiapre man ama bi aka Ghana man nyinaa yɛde nanka minim sɛ nanam nanka bɛnka hwee
esan se ne nkrofo ka na social media ni nyina no amanfo na eyi ano e de maye nanso ne amanne bofrase abusia mpanyimfo atenase na adehye akaso eta omochi a ya hye wo bofrase Fiapre bofrase ahemfie ha yi nyina ne se eye me wofa kwadwo afo no a ode prosi ato no ho so ode ehwahwa no se wiase nyina hu se oye prosi no onye prosi mpanyimfo kire se ne papa no oye prosi ni na okwa adwuma ba ekwo woro na tade egu ho no na okofa ne papa tade ehyeye na ye anwanwasem na mpanyimfo de hye ase se we de kwadwo prosi na wafa saade ne de ato no ho so a ode ye saade no meji de se me nana ofori ekasa no o se oye S police inspector a okọ pension sabi esan se wa one wa ya ban adwuma na se wa di police ache na na dwuma bie no menyi ni da se obetumi atusa na mo na menua me wofa no ya wafo no kwadwa afo no watu no na ne ama eha abusia nyina a na ya hye nyina ne se enkoso animpuntuo a Obrempong Professor Kyem Amponsah a otoso mienu pedi ama Fiapre man na omoso pese omogina kire tutu abogu park so se no na ehaye anti amaye ahia ye kasa na omase momokan ya ehaye pa ne se nana omutu no fo se asante na okọ na omoka onti ase no se wanyaye a obekọ asante ne beba no na omosi hene ene hema foforo asem bi se no nya asem a ede asundue ene nkoso eba krum eno nti ana ne anka mo kan nyina na nka ye nyi omo ano sanse omo de se na me nanam aka no mo ye nkura ewa Abusua no ma omo ka emmam nanso se asem ne koso sei na se nananom antena se anka ma wiase nyina hu se na te a obetiba bi a onte ase eno nti ana nne me nananom atena se na nana na wofase for sta omochi na yetu sa na mo se kasa omo kan no enye kasa papa emfa sundue ma emfa nkoso ma mo ye manbofo nti ya kama wiase nyina ate se bofrase Abusua mpanyimfo ana nne omote ha ya yete omochi no nti wiase nyina se omote omasem na omo hu se omo nya hwe ewa Abusua num empo ya wafo na odin ofren kwadwo prosi no ye mmisa se Fiapre ha dwumade dodo san na ekoso a obabi onim ne ekoso o Fiapre te na wate na oka bi na sanka wo ye dehye a ope uman ope ukuro yi a untimi nkogina ba bi nkwaka se asase a wote so no aye obi dia wote ne hefa se ye ka se ye de akonya na ma betra akonya na so na se wanyanya akonya na wi na fra nkwaka se asase no nya obi ade ana onim ne a oye enu nta nana no mo hye na ye kama wiase nyina hu se ayamfonso na oye nti ye pasa wiase nyina ate se omonnya Abusua no mpanyimfo omo ye nkura nti se obi ti omasem na ma omo mfa omasem no enya asem ye nana no mpanyimfo na akasa no nti esere wiase nyina se monhwe nea yaka ne nei na obi a sabi brothers a onnim no a wate no wa hu se omonnya Abusua no mpanyimfo Abusua mpanyimfo Nana Ampaabeng Kyeremeh asikafo ba kope na ye wo no a ode ne tumi ene na hoden ene ne nuanum nyina de tai Obrempong Professor Amponsah to so mienu ene Nana amesa susu bibi a sesi ameka sei o America man mo so de na hoden ne mpaibo eta kire na dwumade bi a ye di no atuma ye nkoso nti wiase nyina hu se kwadwo prosi o yakobre o me ame wo fakosi enchen na wo Germany ya mo ate se wo pese Abusua nka mu eba mayehu na sa nema oya ota unu no chise bentutu bo mfamra park so no emwa ma Abusua nka mu na asundwe emma ndi ofa sesan wadwene yeda ase ba ni o ma ekoso Fiapre ha no ama Fiapre kuro no boys no ne omo kuro ma no bebre nwunwu se ada na Obrempong onkasa sabi onimde oye ntenye nsem bia na obi ate a se do ma hene betena dumasu ya nsem obekan no ade kye ya nanka wa maro pride onimde oye pa nti me kama Fiapre youth bia otikro ma bia hoho se kro no enye kro ketewa kro university mienu enye kro ketewa ni bre ene ni o ma bebre sha manfo ma
me ka ma obia te se Fiapre kuro no ye behu de chen sei enti obia te kuro no ma oma na ninye so oti Fiapre ana wasi fie o Fiapre sabi Fiapre protocol na upe bia eden pa obebra nsa na wanya bi ni nyina na enkoso ahwo kuro no timo anije wom nim se sunya west ya de Fiapre obi ote bia na nije chen ba bia so wahu nti seze kuro no pini ko na ekodomasuya ne nsuya tre na sa wote domasuya na sa wote ben Fiapre se de wote Fiapre de wo Fiapre ni bi odomasuya so wahu nti me ka hye obi ankran se obi anka na komanto ne yam boni bia no ebesi wo Fiapre ntokwa bia no ebesi ba dua ankoka popa anye tre de me ka to abusuafo na omo ye bias wo abusua ni mu no nti obi antu ne hofo wo kuro dua ni mu that's can we na we certain clarity your offer say kojo process kojo Obrempong no ode nam ka say enam saade o ya sabe wo hene Nana hima ene mpanyifo no yenti sese kuro no kura ni pe wo mabonyenyen sabe enkoda ekosku ha kura ba ta ekosku kura mpo omyem sisi on sa hwa asembesi Ghana mame come what I say Fiapre is one of the most peaceful town in Ghana. Ya no mote ha ya kasai. Bi biara ni Fiapre ntwo bia so a ekere se sakasaka ana hoye ana hwe ne biara ewo ha. Eye fear and panic and o ma header eye kasa asem na atomframa obi a wonim Fiapre akote se oh enam de ohene ne yenti se ne koso abusuafo me ka momate enye nokore ne enye nokoro china Fiapre obi asore anopa ko na dwuma so ko ni dwam ko na fuom eba bedidi da obi enu ho a ode ne satre esan se bibi sa ayedai eni ho eti so oba tan bi ana obi nua bi ana obi bushani bi ti Fiapre na wo hu sa asam no ewo social media odofo me ka hye wo ka amwakoma atoyem se unua na ode hye bi o Fiapre no oda wa yede wada hwi ni ho obi ani ho no obi aso ti fa ne santene obi aso o Fiapre ha enne na je se wi ase ayede asai Fiapre jo asumdwe nko a asumdwe nka mu nyina yeda mo ase. We are the pride of Africa. We give you all that you need. PAG TV Amponsah disia. Amambra ni nyakika ho. Elfutu samni anijike. Yebe mama na mambra disu. Promoting African culture and legacies. Promoting creativity and excellence. We are one.
Wayadio, PAG TV kukodu for ayadio, Nananom ayadio, aye, Yedi nyame beda mwase moyadio. Wayadio, aye, Wayadio, PAG TV kukodu for ayadio, Nananom aye, Yedi nyame beda mwase moyadio. Yeah, moyadio, PAG TV kukodu for ayadio, Nananom ayadio, aye, Yedu nyame beda mwase moyadio. Moyadio, aye, moyadio, PAG TV kukodu for ayadio, Nananom ayadio, aye, Yedu nyame beda mwase moyadio. We are the pride of Africa. We give you all that you need. PAG TV, the pride of Africa. Abusuafoɔ nyinaa mekyia mo. Yɛfrɛ me Kwame Adinkra. Ohwɛ PAG TV, nyansa wom, abakosɛm wom, anigye wom, adesua bebree wom. Ya na nyamere, na sua de kakra. PAG TV, yɛn nyinaa yɛhwɛ. Tibo modern house worship. The pride of Africa is PAG TV, preserving and promoting. PAG TV, values and legacies. PAG TV, the best entertainment. It's PAG TV, we the best. PAG TV, the pride of Africa.